Abusuafoɔ, yɛde yɛn ani kyerɛ mu wɔ Konongo, kyerɛ sɛ accident kɛseɛ a ɛsi wɔ hɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ne nyinaa ne sɛ, kyerɛ sɛ car bi a yɛnnim sɛ wate firi o, sɛ ne brake na afeeli o, kyerɛ sɛ overtaking na ɔyɛeɛ o, abusuafoɔ, yɛnnim sɛn na adeɛ no si baeɛ. Nanso me ne mo ɛkasa yi deɛ, nkorɔfoɔ apirapira. Saa ara nso na nnipa mmienu ahwere wɔn nkwa, kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛnnɛ wokɔ Konongo a, kyerɛ sɛ obiara regye resu. Abusuafoɔ momma yɛntie news anaa report a ɛfiri Konongo baeɛ. Afeeli. Wɔde akɔ num. Kai agye yi. Hɛ. Ɔfa ɔhu ne ho mframa kɛkɛ no. Ne ho mframa kɛkɛ no. Sɛnea esi ahim kaa bi nso afa nkyɛn no. Hwɛ hwɛ CCTV camera hwɛ baabi a epia nkurɔfo kɔhwɛ. Kai. Ei. Ba sɛ wɔfa ɛbɛn filling station o. Ɛbɛn ɛm sɛ ka. Ɛna no ɔba hɔ anaa. Kuo hɔ na kuo bɛyi ɛ bɛnya kwasi aba. Wɔnya baabi ante firi sɛ hɔ. Ah ah kwasi ah kwasi pɔn aba. Wo deɛ yɛn hwɛ. Kwasi pɔn da wɔaduru hɔ dadadada. Ɛɛ Kwasi akɔ aba ba orgasm no nsusu ɛ. Mede ɔsoro wura GM. Yɛ yɛ koraa a yɛnni hɔ nom a yɛhwɛ no TV so koraa no ɛna na na atwerɛ na ne ho poɔ nso wɔ se n'ani ɛdene na na wɔ wɔ ayi fu ɔde akɔ num saa no na ɛda ne korakora no sɛ deɛ na ɛsi akyire ɛna ɛbaa no sɛ nso. Ɛho yie papapapapa sɛ wobɛduru ɛyɛ Konongo kuro yi mu a, kuro no abɔ nyenye ne nyinaa ɛne sɛ saa nkwanhyia yi deɛ Nyame na adi afɔfie. Me ne wo kasa nnipa mmienu deɛ kranananananana. Wakum nnipa. Kranananana nnipa mmienu kranananana mmienu nso apirapira mu ɔdene ɛna afoforɔ nso regye ayarehwɛ a adɔkotafoɔ gyina wɔn so dendeenden. Na ɛyɛ fuel tanker man diesel yi bi na abɛfa fango firi ɛyɛ Tema de reba Kumasi, n'ani kyerɛ Kumasi kwan soɔ. Na wɔde mmirika bababababa na n'ani bɛbɔɔ traffic so prɛko pɛ, na kyerɛ sɛ traffic akye wɔ hɔ. Na ɛberɛ a ɛbaa saa no, na ɛsɛ sɛ wɔapply ne brake no sɛdeɛ ɛbɛtumi agyina. Na wohwɛ fuel tanker man diesel yi a, ɛso yɛ fam go bɛyɛ gallon gallon bɛyɛ 27,000, mekyerɛ 27,000 litres na ɛwɔ mu. Enti mu ɔdu yie pa ara. Enti berɛ a prɛko pɛ no wɔtiaa breki no so saa no, na kyerɛ sɛ amfa. Dodoɔ no ara nim sɛ yɛ a na wɔhia mframa yɛ basahare so na wɔatumi de abɔ breki amena ayɛ yie. Na ɛbaa saa no, amfa. Enti ɛnneɛ na akɔ akɔto sɛ obiara nnwane nye ne kra nkwa. Nti sɛ wo na anam kwa yi ho a, na ɛsɛ sɛ ɔpɛ baabi de w'ani hwɛ. Na kaa a ɛdidi soɔ no, wɔn a wɔhunuu no ntɛm deɛ, ebinom si firi mu dwanee. Me ne wo kasa, nnipa nkono na kaa mmaako mmaako nnum, Toyota Tacoma, afei ɛyɛ Satrak yɛ truck yi bi, yɛ Indiafoɔ kaa yi, ɛmu no yɛ fa nsuo yi, ɔno nso wasoa ɛyɛ minerals yi bi, yɛ a ɔno nso ɛde ɛkorɔ. Akwasi, ɔno na wɔpia no no na afei saa kea no a wɔka no sɛ sɛ wura yi bio sɛ bɛyi bɛyi ho ahoɔden sɛ wɔkɛ wɔpia no pɛpɔ sɛ ɛhɔ a na cars no ne doors no mmienu nyinaa atete na nkyɛn na awae na nneɛma no yiyi gu saa. Mo, ɛno ne saa Samsung bongo yi bi, ɛno nso na kyerɛ sɛ ɛɛ n'ani opie opie ne so prɛko pɛ. Nti ɛbaa saa no, saa driver no nso me ne wo kasa yi, wɔprɛprɛ mu ɔden a adɔkotafoɔ gyina ne so dendeenden. Na ɛyɛ Elantra, ɛno nso ɛyɛ private car, wɔn nso n'ani ɛna ne ho soɔ. Ɛno deɛ amoamoa sɛdeɛ ɛteɛ no, ɛɛ fire service na ɛde wɔn kaa aba ha aba abɛtwitwa koraa ansa na wɔatumi yii mu nnipa no. Na kyerɛ sɛ asɛm no awerɛho papapapapa wɔ ɛyɛ Nkran Kumase kwantempɔn yi so a me ne wo kasa yi deɛ, sɛ wobɛpue hanom a, sɛbi mogya a ɛgu ha ne sɛdeɛ ha asi ayɛ no no, w'ani bɔ so a sɛbisɛbi wo se bɛfem. Tiefoɔ ne ahwɛfoɔ a awia mu didie momfa nkyɛ yɛn. Na ɛsɛ sɛ yɛma mohunu neɛ ɛrekɔ so ne titire nkran kwan soɔ ne neɛ ɛsɛ sɛ aban tu mmirika basahare soɔ sɛ wɔbɛyi kwan ato kuro no agya anaa n'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ na kaa nkɔhyia kaa. Ghana baabi a yɛaduro no yɛaba yɛnim Fourth Republic sɛ kaa ɛhyia kaa. Yɛkɔ atempɔn kɛseɛ sei so deɛ, ɛnsɛ sɛ yɛbɛsi bie mu. Kwasi ei, wohu sɛ wohwɛ speed no a ɛyi truck no ɛyi saa fuel tanker no na wohwɛ speed no a wɔde baeɛ no a ɛɛ tama ne brake no fail yɛ no a ɛte sɛ ɛyi sɔfo Salifu Amoako ɛyi ne ba no deɛ no East Legon deɛ no a ɔyɛ ɔyɛ hwiw no a. Kyerɛ sɛ ɛkyɛn jet o. Ade na ehu no wonder sɛ wayam nkurɔfoɔ ɛsa Kwasi Boadu. Stephen Zolo Band anim hɔ akwanhyia bi asi. Na yɛbɔɔ ntene kɔntene kɔeɛ deɛ mekɔhwɛ na ɛkwan ho a cars maako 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 nnum na wɔn ho kaeɛ saa berɛ no wɔ hɔnom. Na car no kɛse paa no yɛ man diesel fuel tanker yɛ a ne registration number ayɛ AS 96 31 dash 11 a ɛso 27,000 litres of diesel na ɛde firi Nkran ɛbɛsen akɔ Kumasi. Ɛne Shacman truck a ɔno nso registration number ɛyɛ GH 2393 dash 23 a ɛno nso ɛso 4,500 pieces of soft drinks. Ɛna Samsung Congo truck a ɛno nso registration number yɛ AS 1026 dash 12. Ɛna Toyota Tacoma ɛno nso registration number yɛ GT 1394 dash 24. Ɛna Hyundai Elantra a ɛno nso registration number yɛ GR 4031 dash 21. Na saa cars yi ho na ɛkaeɛ. Na man diesel fuel tanker no, ɛno no firi Nkran a ɛreba. Na ɔfaili brake ɛna na wɔdi traffic so. Nti berɛ a wɔbɔ ɔfaili brake na wɔte sii ada road no mu ɛna ɔbɛpem car no a na aka no a ɛyɛ Samsung Congo truck ba bɛpem no. Nti ɛno nso baa n'akyi bɛpem car kɛseɛ no a na ɛdi n'akyi no. Ɛna fuel tanker no ɛte faa other side ɛna ɛkɔ pem ɛkɔ mia Hyundai Elantra no. Nti na obi ahyehyɛ obi tɔn adansi ho nneɛma yɛyɛ iron rods ɛwɔ hɔnom a ɛkɔ kaa naa de no kɔtare iron rods no a nnipa a saa berɛ no na wɔn wɔ cars enum nom ɛyɛ nkono. Emu nnipa mmienu deɛ a na wɔn ɛwɔ Elantra no mu deɛ wɔn nyinaa awu a emu ka emu nnipa mmienu nso apirapira saa de wɔn gu ayaresabea a wɔn ɛregye ayarehwɛ. Ɛno nti na ɔba akɔto a nkwanhyia no esiiɛ no saa na emu nkyerɛmu ɛteɛ. Sɛ yɛhwɛ video yi a, na ayɛ sɛ traffic wɔ hɔ, nti na ɛyɛ nsaneɛ mu ɛna na tanker no ɛnam anaasɛ dɛn a na ɔyɛ overtaking ɛna ɛyɛ saa anaasɛ olusu ohun sɛ brake na fail no na oyi fa nkyɛn anaa. Wohwɛ baabi akwanhyia no sie na ɛhɔ nhyɛ dɛ nyɛ saneɛ mu saa, nti wohwɛ a na ofiri akyiri ba na speed wɔ mu, nti obɛduru traffic no so na ɔbɔ brake na na yɛ yi ana ɔyi fa, nti oyi fa ho no na ɔde bɛhyia a yere mu akɔfa saa ɔyɛ ne ɛde aba no. Report a ɛfiri Kɔnɔngo ɛbaeɛ no kyerɛ sɛ ɔmo a ɔmo pirapira yɛ nyinaa ɔmo wɔ ayaresabea, ɛna ɔmo a ɔmo hwere ɔmo nkwa no nso ɔmo nso ɔmo wɔ mɔkyerɛ abusuafoɔ, kyerɛ sɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo bɛboaboa ɔmo ho a ɔmo bɛkɔ hwehwɛ ɔmo mu no na ɔmo ehu abusuafoɔ. Aha ɛyɛ Attention TV, me din ɛde Fatima Makram.